Abusia for me from nyina go edanso Nyankopon adom yasan ehia biem aha the kingdom of Asante yetimpo nyina ne se yesum Asante na yasom Ghana na atre akowiase afa na nyina se de da bia yehia nwumre bia yehia de no nanso yasan ehia biem ye ba bihia de mene teacher kantanka ana ehia ene anwumre se de nano ye maamo no no anene yesana ba beto aso ene yedin komo afa obri komfo anoche ho me kasa na me kire komfo anoche ono ne ye ba betwetwe ne ho komo hwan ne komfo anoche ye de no bi di asantemem e de no ye de bo asante eno ana teacher kantanka ye de na bo mpunumpu na anwumre ya ye de no ba betwetwe komo yi teacher wada ma me mo akwa ba mejo so a ibru na apom te se mira ye yo teacher kantanka ma me musai komfo anoche hwan ene komfo anoche yo komfanoche onipa bi a na owo nimdie soronko bi esan wo tumi soronko esan wo su soronko ya oboa santeman chichire oboa osantehene osetutu a ono ode santeman bae ndi uyi komfanoche free asanteman chichire ho a enye na asanteman gina ye se ya asanteman gina ya obo osantehene osetutu din a ona ode asanteman ba ya pempi ubo ni din ana komfanoche din bata ho omumienu ene kan yitiripam ho eye oman ya friend asanteman ni ma me fi boku ya be kan tro se we de wo ye me yonko brebo ana oban me se de bonyoma e bata brebo ho nti sa na yo tie kan tanka wada mama ye musa komfanoche yatete nipa no bisi ofi anwona bisi ofi ha na so da bia ya na ka se de osantehene be kan no enu ne wum komfanoche he na ofi yo sede wo kan no nye ndro ya de enimo ba kope se komfanoche ofi okugwa ewo ekuapem ya ewo Eastern region ya ewo Ghana enra yi na ye tete wo ha na obi atworo aba nwomam obi akotra radio so obi akotra TV so se komfanoche ofiri mikurum anase ofiri ha sa nsamkeka no enye nwanwa yese obi a pe ade papa no de ne ho abo senga komfanoche eye ni pabone a enka obi anga se ofiri nikurum de se ebi a onam ba bi no hu se yakum kromfo bi ato ba bi ne ma me kura mpese obeka se ne ba no se katanka wo se no se Judas no kan yesu nsuafo no na so dintuo nyiro bi ampe so batum ba Judas se sa ne ade bone nti obi ampe na komfanoche de no sa na tie nkrofo de aba so free nsema enso yen asantefo de yenim ne sa na yenye ntum sa nkrofo de aba so free yigbe ana anworo asantefo de yenim ne sa na yenye ntum sa nkrofo de aba se asanteman mu kra no ofiri asanteman mu ha yen asantefo de yenye ntum so ofiri asanteman mu ha every say yen wura one sade na ona asante bibia ne ho ne wo ena ye fafiri ne fapem no ne ho na wo de ono beka ena ye gitum enchere bia no sande ne no atutu ne nan ena okọ okugwa ekuapem so okwa komfanoche nkrofo ye na busuafo okọ enso ejina wa tu no sande na kan we ya na wo santini ana wo a wonya santini na wo bo osantini din so ana ebo komfanoche bata ho ada na wo san dane wano ana wa dwene ye wontanta e ba kope osantini se me na madam fo no me na me ko hunu no ba bi e yakom ana odi machi e ba oman na ye frɛ na asantimo na me ne no ba chichiri santeman India de na sese obi san busa ba bi ofire
ofiri ewukugwa ono anu yonkono no ne baaye no wose aha ana mekoto nipa yi aha ana me ne free baaye nti wo a wotenchen ade nti na afi de mu bokuru foforo de ma no bokuru foforo na se metiticha kantankan se a de yewura beka no etwa bibia to nti komfa nochi ofiri ewukugwa dia meda se yatwenkomo na ma menhwe nipa bibre bia wo abusua a wobo me yesonani minim sai bia wo so wo abusua foforo komfa nochi no bo abusua pe yo se behwa ye hwe ba bi a yesi ofire no a na se eho eye akuapem na akuapem so enipa hodo mienu ana te ho ye gwanfo ena akamfo ana se twifo meka akan kura mbo ana mayamfom so kire se gwan no abaye akan na sa gwanfo yi omo no edi ejade enso akamfo no bi sese mre mu ayewe mu ebinmu edi ejade a omo afa omo ho se omo ya akamfo sentini se omo ne akamfo betena emfie be se ahenum nie nti onkofire waka ti waye kani eye ne noma so kani na gwanfo no de omo ni abusua no ayen ye wo yi bi no omo no wo abusua de na omo mfre no se de yen ye frɛ no yi enti se efa ne kura ofiri mu no de a entimi nya abusua ma no nanso oba ye no a one osandeyene osatu osandeyene opemso ebe chichire santemane samre no wo ya bia wo kan ho me chichire santemane wo ye santini ndi osantini enye obi a wo kan asantitwi kasa eti Ashanti region nye wo na wo santini wo ya bia wo fa wo hu so wo santini na wo ye enoma epaja santeman ehu santehene se uwura no ehu sikadwa se eno ne bo ye ho ban no e kan ye bomu no wo santini na wo hene atwe afra pomponsuo erigina santehene nim esua kire no e ka se se ofra me anopa wia ene anwumre na ma betontam kese beto wo santehene wontam kese enipa wonya da biom se obi ayese ya na wo beyi na fra santim obeya sante prekope eno no ne santi emra one opemso chichiri santema wie ye no opemso ema no kuro se onko diso hene ya aguna asante aguna enti eho ena komfano chi di o hene aguna hene komfano chi di aguna hene no aguna no eye asenefo enti okomfano chi ye asenni second tanka me do wase se udi addition yesua yachi ewo the kingdom of Asante a me kai wo se ye won niema bebre ana ye de ema na ma memfa nhye wadwe mu se dwuma ye di nyina ye wo the kingdom of Asante TV eno eye YouTube account so pese hu niema nyina wo de no ane se wo type the kingdom of Asante TV ewo YouTube a ye wo honom de me pese o ye ma me ne se wo ko honom a wo like page no na wa share anase wa subscribe na wa share afi na do comment e bia de ye kan wo asem bibisa wo ho a na wo de aba ye beyi wa no eno da nchen so a uko Facebook ho no ma the kingdom of Asante pacho mo share no so wa ha ma me so ye na wo mu no ne se Facebook no eye the kingdom of Asante ana YouTube no ye the kingdom of Asante TV ni mienu se uko ho no ma ne aye nyina e wo ho no eye den ya ubehu ewo honom na wosua bi na wonya bi de aye de wo pese wo de ye se wo sua de se wo university so wo hene ye wi amema teacher kantanka de ne number to de nipa bebre na frɛ ka se wo ye teacher number teacher wadama na che se ira pomfa no che wo be swai wa twim pompon so swai a kire santehene enu to ye santeni prekope yo ne penso no na pompon so mai ne penso na ade a omdi swaye ne frɛ na hweba ya afna no abia ne frɛ na hweba na chi osandehene opokuare okatachie ono ne penso na komfa no chi kro no a boa no a ede mpombonsu afna no bai
enti mbombo nso afra no komfo no chi na ye nanso na chi ansa na anyemfodi swaye baka che se odi echi a obesua de me gidi se asem we eyesumasem le nyesumasem se ehu ne ye kan emum me gidi se nye na onte se ohene bi esua ohene bi esua komfo no chi eye mpomponsuo wo okatechi opoku are penso na emum ono kro ye nya no no disai e kire santehene osetu cheka ndanka mitio yo nti no okomfo no chi santini rekwape esan free okugwa hoye akuapem efa no a ofire no efre no gwan na gwan no nso efiri gonjam ya besinde me ne wo kasai se gwanfo kasa gonjafo te gonjafo kasa gwanfo nso te ndis tija medase tija kandanga medase afi yenhwe yenyina yesusa ne nyina yete bise komfo no chi bia body otwa no ha anochi komfo tija wadama tija kandanga boyen niema wo ye ya na nwanwa nwandia wo ye yo ya kasi ye ka enoma komfo no chi ye ya yentimi nkika ne nyina oye bi wonu kurom eho oye wo ware na wode ne nan ena esi bo so etwitwa antokuro no ena wode ye wo ware mene wo kase da so wo okugwa ho a okwa a ombe yi a kire wo ye ka asante sem no ma kase a oye nyina oye na asante na sede wo kase odua bode a otwa no ho a no odua akwadu ewo antoa ya wo hwemfie bebrebe kwadu no wo ho a yato ban afa ho na yentwa kwadu no de nananam gididi se kwadu no bre na se oba kra wo na wo no mo yedina oti kwadu no bi manedi a awo no mo ayemre enika interesting krobi ewo yanim yana ayebonwure ya ye kente wo hoyi na maame bi akwafuo mu aba wa wabubu jaso no komfo no chihia maame no ena oyi jare mienu ode ba ko si ho na ye okro ya awuo enyane ebe ye dua kese dua okro na maame na twade be de ba be soja no komfo no chi di si fom no enyine be ye okro kese ena o say yi dua no aba ko di si ho dua no odi si ho no ebe je ban efa okro no ho ema okro no kwhye dua no mfimfin ema we nso ye dutan kese edebo saa we no ho ban na ya wada ena odua saa dua no tinefre okro yawo dua no ye nyina ye behu yi obonwure ene de okwa Kristofo se eya abosomsam enti wo ma pagyatum ahye no ene ye ne enti eni ho ene ye ne na no nso eka niam a wo ye no bi okọ Central Hospital ye friend G ya ene ye de ato no Komfanochi Hospital no a odia sekan ya brofumu ya kana sword ewo ho na saa sword no a odia no form ho no eye enoma anwanwasem pii ene se nkrofo a wonom ho den ewo wiase biaba se wo mo bomoden se nka ombetu saa seka wo mo ntimi antu ebinum kura agidie ne se ye de grade akura apempem no se be ya anka betuo enso ntu ya eda so esi ho enneme ne wo kase agi yesi dan afa ho agi eban afa ho na eye Komfanochi ene ye babia ne ye wo bia eben ye bia ya nananamo egu nsa wo ho ana nananamo kọ ho kọ bompaye ho adane yi yenka sa sonye so asane babia egu nsa nananamo kọ ho eda nabi omkọ kọ yesa nene o kase nyina ekọ so ewoji anase Komfanochi Teaching Hospital na ho no wan fancy ho kwa odisi ho no kan se debi
ɛhɔ bɛyɛ ayaresabea nkomo settle ho no wanka sɛ ɛhɔ bɛyɛ hospital because na kɔmfo no kye menyini sɛ ne wɔka borɔfo hospital no yɛ borɔfo ɔse hɔ bɛyɛ ayaresabea ayaresabea korɔ deɛ yɛankyerɛ ampani ampa ɛhɔ abɛyɛ ayaresabea wokɔ fɛ yi ase a besin bi si hɔ ya ɛno nso yato fasuo afa ho saa besin no yɛne yɛ ya mehu no nanso firi nananom pɛn so firi mmerɛ a besin no bɛsi hɔ no yɛaka to hɔ sɛ kɔmfa nɔkye ɔno ɔwie besin no ɔte ntasuo to fam ɛna fifiriɛ ya besi ne nyina besin no ntimi so ɛso a ɛfa yɛ besin fufuo ɛfa yɛ besin kɔkɔɔ ɛno nɔɔma a ɔyɛ yɛ no bi no wokɔ ne kɛseɛ mu paa deɛ ɔno ɔkɔmyɛ ɛna sikadwa firi soro ɛbaeɛ adeɛ kɛseɛ paa wɔyɛ ma asanteman ɔkɔm ɛbɔ mpa yɛ kyerɛ nyankopɔn ma nyankopɔn de sikadwa firi soro ɛbɛsi nea ɔbɛyɛ santehene saa mmerɛ no ne nan so ma ɔka sɛ wo a sikadwa no bɛba bɛsi wo nan so no wona santeman nyinaa wona bɛyɛ hene wona sante himfo nyinaa bɛhu sɛ wone wɔn wura ampa ɛbɛsi ɔsantehene ɔsɛe tutu ɔpemsoɔ nan so ya sikadwa na aka santeman bɔ mu bɛsi nɛ ya himfo ɛwɔ santeman mu nyinaa hu sɛ wɔn wura ne santehene ɔno santehene nso so waka me ate sɛ ɔno nso ne wura ɛne sikadwa na kyerɛ sɛ santehene mpo ɛwɔ wura adeɛ a kɔmfoɔ ɛde dom santeman no ebi ne obusua maka kyerɛ sɛ wodi ha akyi a wobɛsua nneɛma bebree menim sɛ yɛ dan a mo a mo hwɛ mo ebi mo nim mmea bi a kɔmfanɔkye ɛyɛ anwadeɛ bi yɛntimi nka ne nyinaa broni bɛka sɛ off head nti ne sɛ wohu bibi sɛ ya na sɛ ɔso nim baabi a wɔyɛ nneɛma bi a na ɔso asɛnde na yɛ nyinaa yɛsua deɛ fi sɛ yɛwɔ hanom sɛ yɛsua deɛ menim sɛ wokɔ agorampata mu hɔ wokɔ gyama se fam hɔ ɛde nam so kwa yɛse baabi mpo wɔde mpaboa ɛforo yɛka ne sɛ onyinanom odua bɛ wode mo hwɛ deɛ mo so mo nim na wanwade a wɔyɛ yɛ nyina di sua deɛ no na mo de aba na yɛde bi asua deɛ ɛnɛ yɛdi nkɔmmɔ afa kɔmfanɔkye obi kɔmfo anɔkye ho ɛmoa a wɔde ɛba bɛboa asanteman deɛ ma ɔyɛ bi sɛ kanaka na wano gu asɛm so a yɛbɛkae a na aman ne nkuro a ɛnnɛ mmere yɛhu no asanteman mu na deɛ bɛmbɛn Kumase no nyinaa bɛyɛ kwansini bɛyɛ sɛ aduanan atwa Kumase ho hyia no nyinaa no na ɔmo hyɛ dankyira ase ɔman bi a friend dankyira nti na asante ɛwɔ nkoasom mu saa mmerɛ no na asante mae ɛnso nkuro no a yɛka yɛ no na bɛyɛ asante nti yɛbɛfa ne sɛ na asante ɛhyɛ nkoasom mu ɔkɔmfanɔkye ɛna ɔyɛ nyankoma deɛ ɛma asante ne dankyira kɔkɔɔyɛ dankyira no a na obiara ntimi ne no nko no asante edi no so nkunim endi asanteman mu a yɛte no kora ɛfa ɛyɛ dankyira na dankyirafoɔ wɔn mo ahenkuro yɛfrɛ na bankɛseɛ so no na wɔ anwea nkwanta ufira anwea nkwanta de kɔ Jakobu no ɛhɔ ɛna na dankyira ahenkuro wɔ bɛkɔ akɔ yɛ aso ai nti hu sɛ asante asase yɛte so no kora ɛfa na yɛ dankyira yɛ kɔkɔɔyɛ ɔkɔmfoɔ mpaebɔ a ɔbɔ kyerɛ Nyankopɔn ɛne ɔpemsoɔ mmɔdenbɔ a ɔbɔɔyɛ ne nananom amanyene ne abrempɔn ahofama a wɔ mu ebinom koraa de wɔn ho bɔ afɔdeɛ ɔkɔmfanɔkye kuro ya na ɔkyerɛ kwan a yɛmfa so yɛmmɔ ahemfonom bi mfa yɛn ho mmɔ afɔdeɛ ne yɛnni nkonim ɛwɔ ko no mu ɛma yɛbɔ din sɛ Twenebo Akodua yɛbɔ odikopim ofiri dwe so odwe so hene no mampɔn wahianantuo asanso kofo adumakase kase saa nkrɔfoɔ yi de wɔn mo nkwa ɛto hɔ ɛma akɔmfoɔ ɛde wɔn mo yɛ nyankoma deɛ ɛgye santemasi hɔ
ndena je se ye bo komfo no chidin a asante mamu de na je se ye sorry cha wadama ye de bre na ye adwuma ene ye de nkomo no si hase na otwese yakopon de adom ye na ye se hia nwumre se ya udi bibi foforo ama ye ye kono asem kura nti ameka saa ne se nipa ne bebre hu sasa nwanwade ya anochi konfo ye nyine ye buni se sisi a ye bola de anase ye mfa ne se ya aboso de yo efa ba bi nkrofo bi de omo hu se ya abosom de nkrofo bi fi agidie ni se hu nya biem nanso ade a wo wa obi ni bie na se obo ho bai obi abehwe emre bi obi ye ayi nkadum esi konfanochi aya sabia ho wo bewura aya sabia ho no ema obi ko se saade no ayaye no eya abosom sin do okobu ne nsa efiri ho akire na omosan ade na ewo ho no ewo ho se enkrofo ni bi una wo senka hu nya nka broni emfa dom emfiri wiase mia emma se wo ba beje akọ tio ade na wo te oman mu a wo se ehu nya no obi akofa sojafo firi English broni krom afa bi afiri India afa bi afiri Jamaica afa bi afiri Nigeria afa bi afiri Mali Hausa fo a wo hu omo ha nyina no omo nananmo eba be koin se be ya yensa beka sikadwa na mabroni de akọ na agiri se enya de ehia angobroni ebeba be kon ama yakum na sojafo ndi ade a woni bi obi ni bi de wo obi a ese obo ho bai abusha ade a wo bi na obi ni bi a ese obo ho bai be eya tetesem a de bia ye de ebro ewo the Kingdom of Asante TV baka cho se semene teacher kantanka yehia se ya yedenya obesua bibi bigidi se nde osua bibi teacher madama medase nesumedase obesua for se the medical culture no Kingdom of Asante TV anase the Kingdom of Asante o Facebook every bia ye de bibi fufuro ebebro na minim se oso koso di achi a obesua de teacher aka de ba ko amanka teacher kantanka bia ni pa ne bebre busa na teacher kura ne number way na ne number wo teacher wow number kind na ya o mafro no number de ene 055 333 ne just 3 miensa 8 ena 4 mienu 445 number ne ye 055 333 8445 Obusama mintimu mamo 055 333 8445 teacher kantanka number eno no every bia mo pese mo frɛ ni bia se wo hwɛ na bi bekire wadwen na pese oni ni di nkomo a wo de wo frɛ mi sro eya ma mo mfrɛ na nadwo wo yolman mo ma no nda o mu se teacher tu no wasi wo se wo bo asantesem de den so de wo frɛ na every time ana no pa be na ya kopno yomre be no so ha sabre no de ofre no a was 12 o'clock satam no ofre na go nya no sao was ya na jo 12 abusuafo aha ana de nkomo twetwe ni nyina bi Akuapem TV be pause. Hein.